nsɛm no ɛnyɛ baako. I mean, yɛwura Kennedy ɔka nsɛm bebree. Yeah. Na saa nsɛm no ne nyinaa no yɛ nsɛm a ɔkae no ɛnyɛ atoro. Owura no ɔnyɛ ɔtorofo daabi. Ɔyɛ nokwafo. Obi nso ɔwɔ anuonyam. Ɛno nti ɔka kasa emu pii wɔ mu yɛdu. Na afei ɔyɛ party ba na ɔka saa kasa no. Wonim so ɔno de onyo bi a ɔde atoro sie. Ɔntumi mfa atoro nsie da. Nti ne nokware bi a na ɔbɛka kyerɛw. Ɛno de ne ebetuma ha mu bi ebetuma ha. Nti ɔde saa nsɛm no to abɔnten. Ɛma mu yɛdu. Ɛno nti opposition fo edikan afa ne edikan. Mereka kyerɛw. Ɛne atie fo sɛ ɛyɛ ne edikan. Wɔde bebree bɛba. Owura Kennedy nsɛm no kan na yɛ nokware no. Wɔde na bɛba bɛto abɔnten. Na ɛhɔ na bɛyɛ tibenga ma NPP. Yo. Tibenga bɛyɛ ama wo na sɛ wobɛyi saa nsɛm no. We no so anyade a Honorable Kennedy Agyapong betimi aba beka abechirem in a way a betimi a favor NPP for no so me ana me kan but now me pese me kire say ana so na pese me kire say Ghana fo ante mase papa me wura no you be a enen nyam ho hia enen ti nye ni se obepa so obeba bonten abeke so ni ameka na mebua no ho ne ma esa pe obi ari nye ni oyo bi oyo no kwafo na wenu nyam so nti so kasa emu eduru esa ne se ono ne party o enye ne party o obeka no kokocho asema kyerɛw na aya amanyo se mu no hia so nipa no so nipa no ono no ma di ye yo ohwe ne akwan so na ototo ne amani ye no kasa o ubohu se pimping wo se ni ping obeka kyerɛw na ne yete se mo sakra no masakra nti ze zanzam na wakeka ne nyina na de oruntume ma bonten masakra eno na mimi hu se ama campaign no kwa oruntume nye na efi asena na mekeze mi wura ne sa kaza na wakeka no aye no kware na se na waka godun oruntume nya campaign so be campaign na den no ba be kan be sakra zantam